the chato no ye unity eno na me be chato e do so so meja kakra na me de unity e chato ate monye koro why unity one de ya na hia me pa monye koro wate mama man krofo me wururu aware nu sa wate me ko ye 23 years ma ya de bia ene na me ka che me sofo ba ko se ene ma mienu na me de wawa me ho ma ware ase ma ya de bia ene ma mienu bi na me nka nkire mo ma ya de ayese enjire nkamfo no na anso wetoda na hu se watimi abomode a e wo se wo kan de hye nyame anunya nyame amama hoode bi ma metimi de aye ne ma mienu bi yie pa ma anunya mun kan din da unity mon kam you are one abosi aka ade mienu aboma ye na baako ti baako wai free ho baako ho a na edipra ne beba edi glue eso ade na wai wo se sei ompabo ase na akoto glue na wo glue a na wo se wo be wai bie ma ebe sei ebi beti akabi wo be prepra ti mo makro yenye adwuma bibi abatetie no mo mfa kro yenye sikasemu mo mfa kro yensom enem mo mfa kro yensom efie wotena mo mfa kro yensom kristosom mo mfa kro yensom mo mani pa nyina wo se mo ye ntafo agye se wo ene betem ntem ti anuanom se ene nso nyame soma me mo ntem a de odi ama yen ena me de abremo. James 3:18 say, peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness. James 3:18. Peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness. Na wana ogu trene aba asumdwe mu no. Na wana ogu trene aba asumdwe mu ma wana oye asumdwe ade. Peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness. Ubia ubedua asumdwe no ubetwa trene aba. Praise the Lord. Nipa bia ubedua asumdwe no nipa bia ubedua asumdwe no ubetwa trene aba. If se wadua asumdwe ma bibia negative bia intimate na fie o eno so baya trene de ama ti moma yendua asumdwe yenti asumdwe Yesu asumdwe odi ama yen moma yentinam na wo fie wa asumdwe na mso fie wa asumdwe a ye de anigye ene awurusie ne odo betete ye ma ti asase no so tena be ye de ehu nyina be kofi se ye nya nkora abone na se de nkora abone na doso moma ye nhye ye ho bo se ye de asumdwe betena se be ya nkora abone na wo street mu no eso bete kakra se nkora ne be fie no musa asumdwe ho mo beba wo baby bebre ntokwa na mo ko na ma mo ma no dwane kofi abonten a ho de wo mo kodondom abonefo moko saa na nkura ne bebre ntimi nyina no tumo so opia bonten no obi beje no kakra bi no waka ho yenti eni na aba no enum wi yenti eni na aba na wadane amroba enti ye nyina ye nhye ye ho bo sa afi ye bema ye loves peace aye active. I repeat afi we ye bema ye loves peace ye ndo asumdwe no akentene no ho se be ya ye fie ebe ye de na de nyame hwehwe wo ye ho no ne nsa ebetumi aka onyame nhyira na semi so emfama metiefuo nyina wo Yesu Kristo din mu nti amen.